ye kase yesu wawu nye wuo no wawu otirimu odinfo bi na abechi no Arefo madaroma ye chia mu nyina baabi amohwe edi efiri bia echichi ni menche enim se obi won ma ade asa no obi won so awada obi won so awasore obi won ma ade na fina wo ba be sore kura firi mpemu ti baabi amohwe efiri bia ye mamache mu ha emamadwo mu agye so abrawo ahaye NYANSAPO kasa mfonyini so madaroma nyiso ne ye yesane ne badwemba ekwa so ye ba ne ye betena sese ya se de bia ye kan ye de kire mu no yetiri mu po ne adwempo enti saa eye kasamfoni we etintimu e wa abefo ntafidie so eye se ye be cheche ya mamre ene ho amane na aboa amanchiri ma sebe wo mu nim no mo ya yoyira ba no wo mbehu baabi o mu fire o ma bose wo mu su ene wo mu ban na ugina baabi na wo kasa etimi akase ababa ya branti wo ye okanni ampa wo ye Ghanani ampa enunti ne NYANSAPO kasa mfonyini wo ha meda asese wate ase ama mesa subscribe share na fo adwenkyere eni bibia ka ho bia fato ase efa emman ya wo yabre wa ha na yenkoi ne yenkoma yabre wa akwa aba da bia se de ye no ye ba ye de Asante ende ya ba na abre wa ya ba betwena betena koku ase no ye de tipo no e de ato e de amawansana ya kwa kobobo hu okofo be me na Asante nwoma utiri de ne magumu enya asam keto me da me na enya agoro me da me na ene magutire num se wo sa de ewiase adwendwen ni ade se aka ho agutire de ene otiri de mu prepa kaje si twa koto ba bi ansa e ma hene ne kai wo si mitiri so we ne siw ko so a ka hunu de ode befa siw gumu no me bre be de wo se agreki abe bodom baako na umpom te sei Nyankopa adawro ne mo mpaebo nananom mpaebo nda minni se me hu hia nananom ye bom mpae de me beka ho de hia nananom mpaego na nka nananom ya ayira but waboa amenne de na ayira ne nyina no asa abedadwa abeda mpan mu bia ehu dwumedi media me botaya ne se Asante amamra nanka eyira dodo na nim obu okra wono a ne nton a wobo ana wono a na busu firi mu kra wonim ne yete ye madwe se di eminim no ni ngu mfa nko me danedi amane wo peti ne wo pehu memo akwa bai na me famre NYANSAPO kasa mfani ya enyado yama ya brewa akwa aba na ni mpom eyedie ene na ene ensem a yedi ebetu dwa no ye pese yesua de na yefa ya mamre titruene ye wuremu pa ne ho amane a ya ne ye na nanu ada enam hu ye se emprempren ohene bahia hene boache agen owo ahene Dr. Kennedy hu obo mmodi si nkonwa na ohene ba agema atwebo anna a oye hia hene na nka oye hia hene na woto ananum wonse do akobese mfinhia miensa na bere mpoyie oye ne kakraka ewo officers mess on ma na nya asem ketwa ewo kumase ene ne mpatem hanom na amamre ne amane dadi ewo yi na se eno ne yepese etutu ne sesere ne abasa na afeye wawa mu ne biebie mu na yeye postmortem ne mba men se ne yebayi a wo hwemie no obeti ase esanse ye mu bi ye hu no ne fa ne wa nanso ne ma ekoso ho bia no ebia ne wona sekire ye hu se ne ma no ede ntwoma aye ye wono matire ntwoma no kora woni ma de koro ena afei kojan ebubobo mu ye hu se ade bia ye se doso aya na konfo ndisi wo masene de kom no ebi gugu wo mo nsa edoa ye friend edoa edoa no ene ye hu se haban mono bi enso kurakura wo mo ene ade a na ene ni nyina ye be ma ya brewa wa bomoden no wa cheche ye maako ni ehun se ni esiti enti kan ho na yenko ohene ato watwe ni ahwe ban na yedina ko na kura ache na ohene a wabesi na na emu no de wo de wo hunu se
ye kase ye so wawu nye wuo no wawu okay wotirimu odinfo bi na abechi no na ansana wahinde so wotirimu odinfo no abechi no wo bayi wadwene sa wo kɔgye no eye kon na wo kɔ eno na asantefo frɛ ne sɛ me kɔsa okay wo kɔsa esa no so ye kɔ a wahinde batakadi na he no eye akotaade okay ene ne kyɛ na wo kura ne tuyo wo kura na funa bɔ kwai ma no sɛ ɔkɔgye ne nua ne papa ne dɔfo a otirimɔdenfo na bɛkye no nti wɔkɔrɔ no akotaade ne hye no abwa so oboduam ɔkɔ na akotaade ne hye no moma yɛnhwɛ saa mfonyin ne kakra na yɛba abrewa saa bɛtoa so de ama ɔse nti ɔkɔ no akotaade ne hye no afi mom yɛnhwɛ kakra Arefo mohu sɛdeɛ esi ɛkɔɔyɛ no mohu akotaade no ɛne tuo ɛne dɔm na hemfo no nso entaade hyehyɛ wɔ mo ɛne ade a edidi ho abrewa yakɔhwɛ wɔkɔ na akotaade ne hyɛ no to asoma yɛ ɛkon so ba konkɔ okay ye de dɔm ɛne kɔkɔn tini yesi adɔnyefo enti na hemfo a yetwa ne ho ahyia ne nyinaa wɔde wo mu di hene no wo mu nyinaa so hye akotaade ekurukuru atuo ti sɛ ko a wo mu kɔ anim no enya koketwa so wo mimfo no obɛkyere no a wo di ne nya no ye kɔgye no no ye mfa ye nsapan
na ekoro mpanimfo se yemfia no hunu mpam busuefo enti bra na wote apaka mu na himfuru nyina atwa ne ho ahia na wono wo kura ne tuye no a wo mu nso kura bie no kire se eko na woko nti wodi firi wohini behia ahemfie dadam ho de wodi ko firi ya wodi kon no nam saa de beduru esi fufuro no mu ne ho no ba ya na kire se ya deda ohini ba agiman atwerebo ana a kire se saa bre no de okọ ne kire echi nti amamra wo ye ne fie ho ni nyina ko na chi ba na ni bibia si ne kire okay abrowa me ate akotade ne ho amamre na se na abrowa sabia kroto sade ye kan na na nko akura dada ye de edi enim no convince abia miensa na mehu se yasa atompa se sabia kroto ohene ene ye de ne beto so ye se wo ho no mweyi eno nso kire sai so bo ache eje di wote wodo wo hunu so wo wo so omimfo bi na abefa no enti okwachi kokko wa hu no ti bira obeduru anyensie ho no ne wo hunu se enipa no okọ ne kra echi nti atompa adeda no enti na che se wo se wo ye na yiye na se emfa hu sabia kronto na yakora ne dada nanso eya amamre ne amane a se mfinsia duonu achi kura na wo se ye mpa no te se de woda ho ne ye wa wo ba ye no wo de wo so wo afi yenwura eyi na nkasem ebo awia be se dumienu donko ekono na ye hyase no yenhwe yehu ba ko bi a yehunu se ye maame a wo ye okunani a wo firi be kwa ya dankrenya a wono na ohene ba ahia hene ageman atwerebo anna enkane na oye hia hene a sei no na ye na yie no ona no ware no wo ba na ne manom ne ebinum ma bi edidi di animu die hu ye eye doso wo se efre doso wo hu edoa wo ma hye noa ye hu se enoa no esensen wo no hu bebri ana ye hu se wo mo de kojan na abo wo mu esoro no so aye se kente bi ana tinwi na aye se densinkran no mo twa nyan obi ayi ana wo mu kwa ahabammo no ana wo kunani no nso saa tuntum ene kokko entwoma ayeye wo mo ho na meba yenko na yema yahwefo no enhwe we nansa na afi memra mebisa maako na kire mu pacho moma yenhwe eno nso sedi esi etiabra na okunani no ene wo hene asebe wakọ akura ne manom ne wo faase no bi ebadwum no yenhwe no nso amamro mbeda na di na yento aso Sabre wo hene wo faase no wonyina kamo fefe wo hene wo faase no omonso e wonam asante amamre ne amane emoso ewe yehunu nso abrewa yakohwe mfonyi na mehunu nso sede esiko okurani badwomu ne mane ade na menhyase na afemi ngi chechem maako abrewa menhyase mfemfi ade na eye kobene na ese soro na yese kenten ne na ma no mo de abobo mu no ye abomu anu mu de aboyemu ase kire nyina ne se kane no na ohene ne yere ana ne ma
ni na busuafo no ye kɔ badwam bibi saa ye fira kente nenne baabi ya aduro no de kɔbene anso eka ho ene bibi enti na kɔbene ni mom na dɔɔso na kente na wɔsoro kakra bi no bi ye de abo abo mu wɔhene manom ye gbadwa no ye kwank ye fira kente ene die so kama anigye nanso enne na ni braba ti ko gya ne bedrɔso nanso kente ne se ye da ye bi be wu kyerɛ sɛ ye na nank ye fira kente no okay so na de aduro no ye fira kɔbene okay afi ye nhwɛ we na de na wo mutri nyin so no ye twetwa na tete no na ma de nke ye enema yi ahemafo yi a yetuntum agusu de eyi a na nke ye yi ano kantanche no e friend say kantanche anya no ni dancing gran no kantanche no eno na akwasi buroni ba Abibirem mu ena wo beyi ahomofefo te se de nansan ni wo mu yiye ahomofefo na ye yiye enipa a wodi first no wo twa kantanche na wo hunu se maame no se de na yiye na wo yiye no ene ye dance che inti dancing clown dance eche inti dancing crown maame no wo share wo ye dancing clown ene wodi bidi impini se de wo si atwa ni tinwira ye se crown ahenche anasa ama no wo mo yeyi wo mo afefofo no eche de se wo mo no enti we de ewutie de dancing crown pa buroni no wo se saa woman no maame no a wo je ni tiri no dancing crown okay echa wo de be saaye se ni wo mu be saaye echa wo de be saaye okay enti nya se ebia obrimpo bi na sebe okwa akuranti na ama moyi se yi nemo yi ana tete wo dada kane nko obi a wo so antema gusu se ebia wuyi ena na edi duku enye duku sa wo yi wo hema me maame se wo se wo shaase a ye gorowa ne yayi wa amuni tiri bi mu da okay sa dancing clown na wo ye ya de bo abrewa de ku wo nuanom ye nsa ne ye ka ne ho ni kuro ha ka ne uduri ha dancing clown for manko a just ababa wa wo shekaba ene bodu okay ya te no nso ase abra ne ye nkɔ ntwoman entwoma de bochia ena ye wo kuro nketewa mu ni ade ya Yesu ejayi ye de kwa ho ma ne ye fe ye binum kura akokwa ye de kwa jare ni nyina ene dan mu nyina ye akokwa dan da na wo kosi emo ye nyu ni ye de akwa ejare wura no fe oba papa bi wo fi no opranso no no wa kuma ntwuma wo de nsu afam dikedika na ntoma godam no wayi no de akwa akohu ja na akwa ado ene ade eno na nke de enim se de ne no nso na bia wo mo ha no ohun se entwuma no eye ade kokko eni beri ade yeso wabɔ ntwuma kesi ne ni abere okay okay ibra wabɔ ntwuma ne de ni abere ne mpanimfo no kula anka wo hene ana mema na yiwo mu no e de ntwuma ni bi twa ye mama so sei yeso wotwa kotobureja okay eni bra ba okay tie no nso na se kyere no okay afi yenkwai we ne ya na me re afini di wo se ye frɛ ne se Edoa na ye de ade di ka che me mu ye de ade kura edoa no eye dua we adobe esiwire mu ni nko mu mfinfini pa no anu ni ebua da yi na ahahan no be ya ahahan no ndi ye fita ne mpanimfo no yeso wo bodoa wo mu tete de ye bibi nyono ne kama bibi sha no nyono kama eno ne doa no okay enti saa doa ya wo kan yi ene akonfo ne de ne nso ye dante ma na asa ya de kro doa wo no bi na akonfo so ye de ye doso ehye no na mu akonfo de ye doso ye fere no doso okay nti ye ntimi mfere we nso doso ho bi we de wa hye noa wa hye noa wo ka se wa hye doso ana se wa ye mfomso ye konfo won de oyiye no baaye no won wa hye noa ye no ahyefo no no che obi a wo ben nipa na wo wuo no na se kire no enu nti na omo de ayeye no wo ben nipa na ukọ hɔ a ye behunu se ne wo faase ana ni nua ba
ebi a ne nana ba ne nana nkobi enka ho ne nua ba ne wo faase de bi a ne bibi asise wo faase no bi a ne ho ka no bi saa ne de nana bi abehye na ne enti ma no a wo mu aye saa ni nyina no eye wo mu aye ben wo hene no yen hwe ye wie no nso de a ene na abrewa ma kire me we ntumu haba mono na ekurakura wo mu no nso aba no kura no ya bobi soso an ya bobi se eye kanko ahantankana da wo mu ko no nyanya ene ye ne saa ene bi nso kura wo mu se nhwire ene di kura wo mu no ye kagya esie ni kagya ni aseda saa haba na efe ni kagya na ewosie so no eno na kura wo mu no oh ene mesua de eno na ibubu a ekura wo mu no na de da wo mu ko mu no nso ye nyanya enti kagya na ekura wo mu ekire sen wone ne transe no ade a wo ye ma wo no eno no sie ne kagya ni aseda ese ya aseda na ade ma no o fa na me de o ye ma me okay da nyanya no so nyanya na enyame amasa abiri mebrem pon me de hye me da sibra me da no ofiri me nsa okay ni nyina se kire wo ho okay afi yen hwe ye mu isa afi wo mbetena ase me mi so ba kurani die sanse ne ma ya ka nyina nso na bi wo kurani no edo ano nko ano anhye bi aha de nti na wo kurani anhye do a minim ni enti a wa anhye na nso nke kurani hye do a saa wo okay amambere mu no nkane a ne yeto yi na abonten no kurani no so hye do a edi enwan konkuro akura abo yesirisira ne ma do so gunuko yeso wa hye na nyawurukusu wa hye no ya wa hye nyawurukusu wa hye nyawurukusu okurani na ye hye ne saa nyawurukusu no enwanom ne agyekyedi achinom ne sidie ene kura abo ene adikosu ahono ne ye cha ye nwene de hye ne ma okay no de nkwara na ye de hye wo mo okay yeso abo awisia do awisia do no ye komaade bi tetenu ne yesum ne ye de ato no ko ne ba okay okay afei wo mo betena ase no ye mu se wo mo sam wo mo nan no wo mo tena akete so edinu ne nya awisia do eye awisia duru eye gold som enti wani abire na wuso ne ye de tu ko mu kura na ama ahoho bi abawu awisia duru na se ye de tu ko because o papa na ewu nya papa keke o sai wo hene eno de ne santime yi wo bia o papa wi aye obi okay o wo fa wi a ukunu timbe ya wo awisia do okay nti chese se bia arehosam ubesu ama bia akofa yade enti no de de no atu kom de adada na de tu ko mu a o menisuo gu so asa enye nti awisia duro no awisia duro enye awisia do enye do eye duro oh ane ye tie sempa me ka cho se NYANSAPO nko a onze wunya ne ba bia ba ya tenase ene ye sane ni nyina maako madwemba kwa so yegu so yenya nwie nti kam ho na yenwie enti ye resia aduro enya resia do ene wa me ate ase sa nkosua no so ya na ne ma ene ye de chichiri wo no mutie abrewa kosua enye kosua eye kosiyia hwese odi ebi kura akoda bi ne gya ahehye no yesimo ma no kosua so ye de ma no ekuro ne ya ne ye akora no kosua na wanya awudi nti esu ndu osua no wagya yese esiya no kwanti kosiyia kona kosiyia no okay bi oba bi afum no kun ya gye ne kosua de apata no ye de esiya no okay yese obi bawu no na yakra no efere ne kosiyia okay enti ne papa awu no niema ya ye no ni nyina kosua esi ano ne aye ne kosua eye kosiyia yes ye di kosiyia no ano ne de ato ne ye de aboniti okay abro aye hwe afi wo mo ba ye na no si ye de kete bia bezisese fom na wo mu nyina kwotena ase asam wo mo nan edika na adenti na ye kete se kete ne ye de se fom
Okay. Ntingo mu ntimi ntena akonya so. There be ntena akonya so. Tete no de wo ye so wati yi kete so. Say what ye yipa so. Okay. Eyi kete no no. Okay. Na wo mo sa asam wo mo nan. Ai. Eno so kire sei. Wo nane a wasam no kire sei nipa wo tena ase ahotemu a wa tena ne sei. Wo tena ase mo buru mu a oye so wasam ne nan ene we si ho bobo. And there was some na di asem a. Oh, okay. Okay. Abrewa wo mo sam wo mo na wie na nso ha. Wo mo nsa no guguwa ye kakra be wa ne se eye we no. Abrewa ye sabodi kire me na. Edoa no. No masa ba se wo di hoje o mo hu bi. Ya pagi e hu ni. Ye se friends abo. Ensa. Wo mi ye se no, friends a. Sa? Mbamo nza na. Okay. Yes, a friends abo. Ba ko man hu no ho. Na menim se ehun ne ehia na se de nsachara ba mu a. Kan ne na menim se yesi yatoto aburodi yakohye kunafo nsem. Enu na twem. Na no na kire. Wawu foforo no a. Ye wawu foforo no. Ne si da no akosi ni na awotwe no. Asam oto no. Ne bura awototo kora wanya eni anhwe ena hye. Ntina ya no mma ne hye no. Oni ani asam ya na eto no wantimi anya ani kura ntoto. Ani kura ntoto ne bura no nti ebura ahye. Wo film nso bura ahye na me wie. Okay. Okay, go me kai pa se ne yetimi kura didi atem. Na we bia se no watoto aburo se de di ko se kunafo nsem wi. Okay. Tutu kunafo aburo. Okay. Okay. Abrewa nanza sempanyum. Bebia yedwe panyum bi fahye mu mayeni. Ya na akunafo no dwom no. Aye weni anu Obeye weni anu Twa body atwena habene gusu weni anu no aka sembia. Weni anu obia obaya weni anu twa body atwena habene gusu weni anu no aka sembio. Otwa body atwena haban gusu weni anu no de aka sembi. Asamampe menu ma bari anansio eje ekurade ebopon bio. Asamampe menu ma bari anansio eje ekurade ebopon bio. Aboye be so na ba ko eno nso ka mu amaka ye no nso ma hu ne ho. Eye kane no ne ehu se enka sebe opanyini bi sei no bo wan se ma bi kurokura emma bi na newo ye mu ano na newo eno nye manko ne nananum nyina na mi hu no ba ko mienu bi miswa ba nansa de wontan hu ene se nyina ya to ye na newo ye si mpoma yem se opemso opoku ware ekọ ye mi hu bi ena ye na afie ku bi Asante amamere wo mo da bi adi nanso eba na efiri ho na ya ahemfo bi abibisa aba na me kwa na ano no ma dwege me se bi kura mpomesie bebe nanso so no de wo de chei. Okay. Bibi wo ha yesi e de achem. Okay. Okay. Wo de no chei. Okay. Okay. Eno na na kire sei. Kire sei. Ye de ye nkoda. Ye nana na ewu. Ye didi. Enti mo di tete no ani ye di abuada no. Mo di abuada no ye ne ye nka ho. Yenka ho na ewu yemu ya na na ewu yemu ya na enti wo ma ye se na duo ye se ye da ase adwo ye de ye pedi ye bedi enti ye gina ho ye saa mpanimfo no ma ye nsa. Okay. Ye ma ye nsa ni wi a ne ye gya ne ye de ensa nkwa mo nka ho se oti kete so de ko fa nsa ni kan so ye ka se bibi a ye de nsa na dwo ano ne se ye de nsa mansa na mo firi dwo no ma ye mo yi mpanimfo mo nya kana ye mo yi. Oh, okay. Mo nsa na mo nko da bi wo mo nkwa ne kan ne mpanimfo asam ne na wo na so kora ne ye de poma no bisi ye de hwede na ye de bi wibire mu a ye sa hwede se nya hwede esre bi na sa hwede no. Okay. Anu ne ye de na ewu ye mu ya no na ewu mu ya no na du you da se aju ne ye de ba
Abewa say si sa anyum no so bi mame. Na na wi ye muya no na na wi ye muya no na na du yo da se aju na na du yo da se aju ye yo ye to no di ye di nko ani hia ye ba monim ho ne ye di sibrim yo ho ani ye di mika ko fa bi ani ade ni se mi na si no a ni ye di amamo Sane ene ye nsachara ya be de sa nkrofo mo musika krom baji o. Sane bi wo ho a ya amamo nsa me musika o di ko to aduane ye di Abrewa ye dase ye soro so na afutuo be na de be masan se sa ne ma ya ye ka nyina wa kire mu wa me hu se ebinom anya ahemfo nko ana sebe wo mo kwa kura ayeye ya amamna yetimi ye na yi ase da ho da se no yi wisiado ene ade ewie ye friend say wisiado yi ene nkosua ye de kyekere ene ade no ni nyina yetimi ye na ye bia ase bada ne ye hu afutuo be na ade be ma say ne Asante fo ya tu amamire nyina egu ya tu amamire nyina egu ne yi kura wo ye wo wu bi wo abusua no so wo hye noa obehye nti wo dwan kura wo firi ho obemu wo abetran se asan no abe pa akunya atena ekiri beebi amamire bebre wo ho ennenne mafo ya tu egu ya tu atwene ye mfa nye hwe nenso amamre na ma ye ni Asantefo ye deadi sesei saade wo ye nyine wo hye be hia ahena yi bo ache agei abie so na anu ye no bi wona na Asantefo se bibi wo so wo ho saa obi hunu bi da obi nti bi da o se Asante amamre nka se ma me fantini bi ane ye nnete na sabre panyini bi wu kunsu na safoa ye ne ko ye no wo hwe sa amamre wo mu no Asantefo ye na ebe Asantefo ya akororo ya akororo che sa Asantefo timi ye niema bi a nwanwa ye ya nwanwasem Asantefo ya nwanwasem ebe Asantefo ya akororo eyi so na se ne de eyi die ye nkrom de ebi na msana momu eyi ne ba ekwa mabo apisi di eso ye nye ne sa nti wo betu fo so mo nsa mfamra nti sa die no ye de ba eye sei akwasiburo ni otiri kuro kuro ya amamre na anu kinchasi wo mu ya amamre ne niema ya ye de be si akunya ya amamre o wodi wo huru buroni sa akwasiburo ni de bible abente no wo wa mamre wo ye ma wo dance se wo ye santini no wato atwene ayete se bragoro eni ade ni nyina na ya to atwene kura enne hwese bia oba bi si so ne nsem bi basa de bi kura firi bra ya anwo gura ya anwo ne bra ebi abusua bi mu ekiri sa ni ye jawo sa so ye ekiri bru so ye de ebenu tinka mesre se amamre de ye ntontwene ye ntoto nase Israel no a ne Yesu no wo no kra no ese ye wo no Egypt ni ade no ho kra wo mu amamre wo ho Israel fu wo mu ye amamre te say ye ni Asantefo yi ye de yakofa obi amamre akenya de ho akwasi buruni de na ye ne de buruni be wo betimi na ye tan ha na ye ka ye wo so ye ka ye adupre sawo adona wo do ne yi nieme nkuaba a wo sensene no enye de a ye adupre yenko yenim enye de a ye adupre na yenko amamre ya amamre ene ho amane ya amane a eno ne mma ye di mu na esipi na esita asante ne nyina enye ya ho fa ye de te asante ne mu ya amane ene ho amamre ayeye no eno na emma ye demu soronko a enkrofo ani esanyenye aha NYANSAPO kasamfoni so meda ase sa wo je bre na wo hwe yeye migide se wo sua ne ma bebre e de efiri mu e wo ho no
subscribe share na like na fo adwenche fato ase sa efa ema me medin eni abusua pani osu adumi This year, NYANSAPO Jafo na muni yesie. Adeti ne ebube, eberebe ne ebube, na be kra ne de, na ye Ye, ti sabi mpredwe sa mesramika o, obisa woto na wo mena do baba no. Oh, wudi kisiba wutu atwere so. Panyini wantena fie, ema asebiamfo. Sabi wiasmo ewe mpanimfo se ba sa ni ahia no kra menanya ne krama ba ko de be na beso. NYANSAPO. Fufu adidamu ewani monyam se anwamo. Aduane anyakopan no ama chechede krama fa ho mbrika no esa ho. Ka ya twere ni mu nyame nai. Eno mpo na ebu apaso. Na de ya twere ni mu twi we. Tontonte ye no nsa ne fa. Eno kre. Panyinfo se fefe na efe se woda mani be kwa mbrika no oboso ne nefo ne yese beti atontia. Mpanin se kuti kruku ni kruku kura sika ntwa de twa otia ye nya bisa konfo him.